yɛmfa nkɔbɔ ɔmanpanyin kɛkɛ deɛ di kan so boɔ kɛseɛ no yɛde bɔ abusuafoɔ yɛwo ba a yɛtete no yɛnyɛɛ no hɔ ɛna ntɔkwa no fi ba ɛna mente me ho ase ne ba bɛɛma obusaa me okay enti na kyerɛ sɛ as a institutions ni bebree no na afeli na afei saa charity begins at home no ɛno nso so yɛafeli ne pɔtɔɔ wɔ ɔman yi mu deɛ feli yɛ charity begins at home because yɛn nyinaa yɛnam no mmara no ɛwɔ Ghana no mmara no wɔ hɔ but mfie nteteɛ a yɛde maa me no ɛna mede nam ɛnyɛ Ghana mmara ne san sɛ mfie nteteɛ a yɛde maa me no ɛyɛ nteteɛ papa nti no Ghana mmara po nsɔ me paa ase da ɛmpo ne akɔ court nti efie nteteɛ na yɛnim awo yɛwo kɛkɛ woka obi si nyame na ɛhwɛ ba nifa ne yɛakyerɛ no nyame na ɛhwɛ ba nka na nyame nyim yɛn wobɛnyim a sɛ wode nyansa to ho no ahyɛ sɛ mɛwɔ deɛ yɛde hwɛ abɔfra nso na manyem na ɛbɛyɛ anaa ɔbɛyɛ a bɛrima bi bɛrima agyina so ɔpɛ sɛ ɔnyem wo wohwɛ bɛrima no te ne bea no deɛ ɔyɛ no a